Your directors in the movie, and you don't want to must walk. So a director, and I say new style biaba, and I'm grabbing a director over so far. Yes, I know. Letter, Hannah, yes, there be any sir. Juna, Ola, and a criminal. I will be sure you know. Uba, Mahumfra, somebody, you may say, this is the idea will be or drink chili. And Ohua, over also. The uncle would be dim, crabby fast, so a minimum. Every Jimmy music can you what do you man what this can do? I'm a coin and never be in a domini my summer year. When you have a pesca will be a pesca will be no. Nancy cantina, man, and near my boy, a man home by any here. It's all about Angie's Ball TV. Oh, sorry. All right, yeah, show me. Also, they are not in the same come up. And every room again, the same come up. Isn't a body pass? I braces. We know. Isn't a body. Okay, I was in Krakow. But you say, because the ball life. So, it's Cassam. The minister also video ball life. Scapano Gumisian. Yeah. All right, we don't show you ourselves here, and then we didn't come out crap. The last time we had a very nice conversation, yeah, transfer Sabedi and conversation about the cinema seminar. I think so. There is one of the industry players almost ehuniama was sinini mu pa na me observe adie bi matrasia observe adie bi ehun say also the cine juma na movie industry no baby adu no me hu say directors producers ana first omo gina omo na so a na omo de mu ye adwuma na bibi omo nsem a omo ye adwuma we pa enei so omo kopie baby na say new artist na ba no any even cry no artist ni bi na o na omo nye producers na omo be producers no as a respect omo de massa directors and producers no osumu sa say e wo form so me ankasa ma hu bi minim director bi a ye kwa yie na o hia artist ni bi afi de ye kwa ye say mo de mo ye no sisini ni sa ba bi omu a minim be ye adwuma na minim ni omo nya adwuma e be ba mo dayum sinin ba bi wo be dayum Mama Chia wa hefo ene otiefo dance binum do maso ne tie nyame hire mu se dan da nyina no omudi wachi wa obehwe bia no a on subscribe we no na abomo da no subscribe fantastic na comment nso ha na de mai mo ntini wa se enya mo kan be hu ne a ehun ba bia de befa abaje oso ebuo ne de me nyintum se nkura ne mu mpanimfo no na de akoye ne se me kai se YouTube ne ba ho fro no na obia na ye adwuma mbese mebodin wo ha oye adwuma na obi suma director bi se onkohwe se de musika YouTube no na pese oye adwuma no director no ba set no so eho no wo sen be ye no ho se won de nkura no ba ye director no kokko de new wagidin na oye guy no na on say YouTube no so wo directors wo ho yes ohun ni say director no wo no ye na kura because onu ye OG what the dada na be nante ohene ameka ataka no ye o munyina ne se ye wo he ukọ magazine ahụ efitafo na na be Ford ene ka dada na tete video na sefo no omu na Holland kese ene nkura no so ye se omu ye new cars no omu nso ni shop okay enti mpanimfo no bi sebe omu dwene kwa akiri ehunu se mama man nkura bi mra me ho no me ye adwuma no wa ha na me mra me ho asene minsua misua asase na me dia enti obitimi ema obi ba na obetena no ho be 5 years 6 years 7 years na wodi sua wodi asase no so ma was me dia ma 5 years so ba wontimi mpam no na wona mo koba na mo ye enam so wasua adwuma ni penti obehu ne fast ampa wo ho so wo hu ye directors ni mu bi ye dodo no anya sa bi a kakra bi dodo no ahomaso oka old directors no me na maka kire wo ahomaso so ye director na say new style bi aba na nkura bi na ye director ho be so kwa ye say no director aha no ye sere wa da bi yenya no sa okay ye see di opa de na de hia no nti wo na ola na twam no wo ba besua we no wo ba fa ho fra me meti wo yisi ano ye see obi si okoton na ni monyam na me de enye usika nti na meton ma ni monyam ma wo wonu ma de frɛ na ni monyam enumunyam sika di makotene enumunyam
nimdeɛ edi mu akɔtene yes enti sɛ wo se wanyini ama wani mu amoa enti no ɛno na yɛ nimunyam de a ɔhene wode no bɛkɔ asɛmado ɛnimunyam ne bi ne sɛ obi nim adeɛ ɛnimunyam ne bi ne sɛ obi kura sika enti sɛ wanyini na sɛ sɛbe unkura sika okɔ baabi sika wɔ no abrɛ ho ase ne nyɛ sika no bi yɛ dai atu bɔtɔm okay na wode beduru fie a wanimunyam no tima yɛ adwuma ofie hɔ kane panyini ne yɛ de kyɛ nam yɛ aduane wɔ fie na enipadɔm didi a yɛsɛ wo na yɛ panyini kyɛ nam ne yɛ de kyɛ nam ɛnɛ wo yɛ panyina de bɛma panyina na wie yɔ sɛbe mpredua de bɛma panyina na wie yɔ ne sɛ yibra na wo yi akɔ kyiradwen na wo kyiradwen wokɔ twiro no mu a sɛ wokɔ dwobu hɔ a sɛ ɛnyɛ mfie dodo na kyerɛ panyini nimdeɛ ka ho nti sɛ wanyini na sɛ nimdeɛ nka ho a ɛmoa nti enkura na yɛ adeɛ na sɛ wokɔ na wo amrɛ ho ase no mu so yɛ magene sɛ da bi yɛ ne yɛ nti sɛ wo so wo mrɛ ho ase deɛ a yɛ de yɛ adwuma no nkyɛ sɛ wo mu so sɛ panyin di panyin no matter what akora wo bie shop na sɛ panyin aba hɔ kra na sɛ panyin even ko ba besua adwuma also de ni panyin ma no ana so de make enta so na sɛ ne sɛ panyin di panyin deɛ na panyin na wureli bibia o wo hene panyin wa yɛ obi bia na no yɛ obi bia ɛnyɛ saa na teɛ de nti abrɔfo kɔ so no wokɔ utu kwan a mpanimfo bebree ne nkura na yɛ adwuma yes wo brɛ ho ase daddy ɛnyɛ sɛ adwuma wura no mɛfrɛ papa o because adwuma na mo yɛ no beduru baabi no abufuo bɛba wɔn na ne dwetire hyɛ mu ɔbɛkasa rough to wɔn hwie na ɔyɛ ho panyini isi so ho enti no sɛ de wo hu ne sɛ nkura ne mu wɔ mu no nyɛ sɛ mu wɔ mu omu buo mu but omu no sɛ no omu tam na adu ɛna bibia yɛ mmerɛ ne tam adu ani di a ɛde bɛma sɛ ɔyɛ panyini no wɔ hɔ but ɛba sɛ adwuma no num deɛ ɛwɔ hɔ kora no a wɔn unnim saa adwuma no mɔ enti wo bra fam bi ɛna wo mɛpɛ ne hu sɛ no kan pain sɛ me deɛ me kɔ ade ano mo yɛ ne deɛ me deɛ wo hɔ ani afrɛ wo sɛ ade no so saa ne yɛ no saa na akɔduru saa ne yɛ no so sɛ de adana metia na meka no saa live bi no saa sedeɛ la ne sɛ ebu wɔ TikTok o sɛ de obi yɛ ebu hɔ nti sɛ wo bɛyɛ movie pa no a ɛsɛ wo yɛ movie legitimate limited on that. Is it me who don't go count? Maybe who they miss fan show ma. Legitimate and legitimate. Oh, okay. Any legitimate. Esiwa. Okay, Matthias. So, esa who you movie na who say who you movie. Legit. Yes. Because say movie ni nyina ya se de nko ade a na TikTok na nke betra. Na so eba no kuma we the one say se de na mo de se de anya kuma wood na ye ka no ejina ni nyina no ene nkan de na yi na ka bom eye ne say Ghana movie. Nti se wugina kuma wood no nko aso say ye de ye ma ne ye sere nko a bedu tambi na Ghana movie no ne ye pia wo chen baabi se na ma ye pia da bi pia ye wugina mu den ye ginam na se nanse na asa bibi na eba nanse ne ye kan mo first no ye ka sini twapa ye so kuma se fon de ne sa na hu no sa na mo ka sa na hu no ye kuma wood ye movie a se de kakra ayi kakra on se ye wo serious actor ene wo comedian so ho enti wo mu nyina no mu ye adwuma no ma ne ye kama but directors bi wo ho a omo de se nye se ye nsere nko a oboa de wo kan de ne se camera se ne wo kan directors no still am a director still am say no ama omo ntimi nya adwuma ne bi this time eno ene asem no eno na de wo hu hwe mame mo obidin tie frost virus kane Batman on se ohun se adwuma no koye nkura ne dia no bo na ye no ho akura wa ye no ho akura ne nkura ne ye dai ekoba wonya akura o Batman enya apu na anwe ana na mo no o giant brutal o giant Batman ade me de pen life no wa bafom ne o mu nyina ba epe eduru se ye mpanifo ne dia no so a ye mfa nse adadafo ne dia no so wo se ginam boha anu nti won se wo benye din kura o ya actor you see sa ne ye adwuma so wo ye adwuma na wo die no sebe asem ka eje ko kakra na o mu ko no untimi o mu anu aye dai wa dwane wo mu anu na so wan hwe abeka se me ko ho no nkra ni mu ade o mo soma me
o mo frefre me da bi yebu but baby edu no ese obro ho ase na wo bibi edekọ yes na se wo ho pa se ampa se nkrofo bi mu mpanifo nso a ebetu wo mofo sanse sa de no emfampu nti o madwuma mu wo hunu bibi no nkire se fa obi anu ye fom so wo hunu bibi no nkire se fa obi anu ye fom because ebi no mokoi ansa na wo ba na yankon so ama yehunu de wo kwan mu ho nti mesre ye nyina no yen kambum na yenye adwuma no ma adwuma no enye baabi nyina nye saa ne yese me a ebedu tamiro hena yentu no fo no na ntuma tie gyanan no sa de fra na ye nanim because ko kan isi a asembeba onim se de wo kan se nka bi nyama bi se de na manka nka ne nkorai no se nka bebi a mo mpanyimfo nka mo no mu nyina be ka bom mo se ye wo actors guild ye wo five pagi ye wo say other organization nka omu nyina so wa be ka ho bi se ne wo kan jira se onkrani ntimi mfa omo ho ma mmehim because omo so feel say bebi edu na ye mre na aba nti yenso ye ya de mo ma ye mo de amfa ye de na aba ti mu ntimi kire ya adwene bia ese mpanimfo si de na buru ba kane no ona ye dai odi atirimodin ba ye okay odi guja so awukọ ha na han ukọ ha nti naturally no se wo sisi obi a obi gine ho se ya onfa onya hwe so ho ese wo tata don ko bibira otimi ka kiro se mabre akora wa na watete no enya obo but watete na ma obu kama bade bia wudi na tem niam wodi mari nya wudi na tem na wo si wo bi wo papa wo bi da ko jiga ba ka kiro se e de na wo sa asem no nkwa keke agine nsem de nkrofo bi di nkra bi fa so yadwuma ni mu no hwe ebi jibi no musika nyina di o ogini sika di se hwe wode obeye adwuma no wagi sika na di ono obia ono afa oye production na wafa wa trotro bibia de akwa koma producer nsi weji se enka won kan kire wo kura se oso o de meji 2000 ma na jamina me ye adwuma ni nti de mamente 5 a contract okay wonka wa woni tuase ya tro 20 you ten you know producer na say ewia no de amount ewia no de amount ewia wie sinaba na sele wie wo hunhum ko kan bibira umu ade yes time o ma biom enti jana obi jamina ka ne bi nso charge boro so ne bi yesei yemfa we osemi yemfa no ti sa ne mani nyina no sa akwa ni nya chance na ono so sole be gina ho a afi efre bibi memories na o kai niema na o kai niema ohu a ma we wa kire ye pen so nti ni nyina no ko be wie se so no bi na ma treat ni yie okay enyo adwene se wo na wo so nti ene de me onya ajai o pakọ hwe emframa fa ade bi sia wo anse emframa na pagya na de besia enyo wo de abio nti location na sesa enime bi wo ho a eye mpanimfo na na hihye to ho hwe o ma de ani o se de nkrofo bi edi ani no hwe me aka eye me dance fo okay eye nene obi frɛ adwuma odame ena na direct okay ena kane no nso kwa bi ho a yenye yanimu ma ye no kwa wa pake wo niema ma pake me niema kama me nkwa be free ma dress saa timi ntade kama am the call set no so me kwa ye doctor na ye hospital scene me ye doctor me nurse fo kasa me change me ho producer no kwa betwa mu ho say eh o dress yi de was doctor pa o mi twasinia eduranyumre na data ka kire me se mawie me nkwaji musika nso wie a yeka so wie na akọ producer no me kwase me kwaji musika so one hwan nam so ya na ne ye adwuma so na mo de mo ba ya na mabetene sinia so na mu twa wan charge wan ya hwe ofiti ya na otwa ene de wo fro no kwaji sika wono ho me no ka se wone ne girlfriend e de drink ya siwa no magigi adam no mo nom ena me kotu me yusu ka onye se bia ne mu nyina mo tena me ka mu ena oso de na nso obai tade we nka betimi ni magidi mu kura kwa kwatwa se osini mwanya nsini okay na kikirikiri na ja ye nyina siri bom na nyame ncha de ade chen sa ka mesinsi mienu bia esim twa so smart ne ye complete good one data na frame se ye nna kura se ka osinsi mienu na e very important
and I'm saying Miss can very important. Fantastic. One farmer me Timon nka. Ah, almost ka. Kikiri ma Christimu nyina wo ho Matilda mu nyina wo ho. And omni producer mdi ku no so. Wow. Edi na tama na odi sika gya se me ba nye dia ma me. No producer ben that time. Nti saa de we ya wo de ya mi. Me de me wura mfi da na senke ya de so wo beto mi mu a ka me ye ne bi. That time producer say oni obi o. Oh producer. Oda so twa bi ne. Na wo ko Na production house be na. Wo ko fa ne he no wo ko twa. So, nti se saa de we no. Aha. Saa de we no na wo de me. Na se ne adwuma bia be gina me so a. Wo kura wo ntimi ba. Yeah, untimi. Yeah. So, ekwan mu de nkrofo bebre fifa so na asefo hwese lewi nam hoyi. Na otimi ba set so me ye pamo ne se. Ne ho otan won kwa. Wo hene. Anipa na obebu se den a asam ne be ni tim se kim. Yeah. So, yenya chance ekwan ya fa so treat manfo no. Enye. Edumre bi eku bi mu tie no yadwuma nim. Udi movie ba ni ama date. Censorship board so say. Ni ama date. Satuma fi na ne enso agya. Na me ya duma ye twetwa bi ba. Yeah. Bra. Obi wo set so. Afi no wotwa na waye poster de agi date. Onyam adwuma na onwi adwuma no wo wie. Aya de tibi bia o master kura wo. Ope date wunya. Wow. You see, sane ma we nyina no ya de a ye fere no pesomi nkumnya. Akom de wa yemfe nsam yenu ni di. Na sa mere adwuma ya yese no. Ti se bia de obi odwiri kwa chiri na ne ntete different. Ana ohu a obeso so. Yeah. Obi ohu a onni watam nya ohwe but ye wonante bi wo ho. Oh, obenante wo so. Yeah. Wo ho no wo prakura no a obepra star bia mo nse wo wonka. Ni nyina akọ wie se atete ha na yetete nkrofo bi na doso. Yeah. Eno ka ho bi ena ya na bebre hu ne se ene omumu ade empanifo na anika mu nkra ne bi. Go me ametimi share bi na me na mo sinifo obo associations bebrebe obutimi dey asem kwa comment ekoma aban no sa aban de ade na ba bia association so ne bebesa na obi kura eba mu a association so mo se mo ye adwuma ni bi this time gina mo so ba mo so mo form ko bi mfa mo nko batai so scan ba no modi ya ba no so wo maka scan ba no modi and o mo kan so nye se enye no kura o ye wo ayi bi efre no asok asok ansa na nkrofo bi hu no na nkrofo bi dia ye na ade bi a wo ye a ye industry na se eye kuo bi ade no wo pa fa ko sha menam ebepie enti wo sha sia ye bibi a mo ni na ho enye wadwene se sebe wo na onim de wo na onim nyansa wo na onim prampran nipa na one na ye eye nipa ene nipa nso nante na Yesu kura na suafo no Yesu suafo na ohun se mo ye 12 no mo bro mo na be 72 wow we de matwem ho ne ka sa 12 no nti ade bi ese efata mankrofukuro bi a bo modam mo nsanka se wo pese wo di bi kura no a mo nya wo ese me fight di amamo na mo nsaka ebia me so me dey me yisi eye contract because your contract atwere ne wo de ade ano so ye dey eka na oye wadwene se wo de wudi obisika end of the day no asoko ne ba ya ye hunu se si nyina ye gibi nnasefo no na mpanimfo no ko fight ade no wo mso mo ko brɛ na mo je wo mo hwɛ mo brɛ no so se no ya ko brɛ bia eni wow so sa ne ma we nyina se nkora ne hu se wadi ne sika ohene eduru mre bia akora no onye mfumso because eye payback and odi pay wo kwatwere no mo se di waja ene wonani na nkwan na wor wasase so wo kai ko fom ho a wo de ya munta nkan wo se enanom so mun hye mo mama bufuo na tere se wo hye akora bi bufuo akora bi betima ya dai akasa ba ho no wo ka kire nkora na mutim be mu de ntom munta nkan enso wo ho komo ya wudi ene twi ma adwense bi se ne wo kasika semi because adwuma ya moye afi min sancha besi ne oso nka o se by this time you are benefit from onwuma kakran na waye ye ni bi se nka sane ma we nyina wo ho no mo a na sika bi ebetimi abobom na ka bosome kakra bi akọ creative arts sini ne moye no ekọ ha no ma mfaso sini free haba sini no yi no ha mfaso sini haba nke betimi abo ma ne mpanyimfo bi a no mo industry medu mre bi na se nko enwuma kakra na moye ehwe wo no afi wo se oso na ekoto emo ne anwa na odi akoma bi oso na wo se oye donation odi akoma bi obi so tu kwa kwetena brochire a wo tu se ni via wanya no
sen kotika na hanan kan senior wotwa no niama ekoyi ya nkotia na nkodi no nkoti ne baby na nse ma me kodwon kasa ko hia ekuata chewa ewo America video ni ba bon te hweda nkofo ka na chewa na swate na chewa na swate abroche nyema no sinini ya na nkotika o so fi sen ka adwuma no emu de pa na se ne sini gya ne na so ekoyi se kan niama yi ya ka mo fi sen ka betimi aboa mo a anka mo nya adwuma bi anka ho on se Ghana ha ye sisi ya no upipe papa ye de ye fojiri wukurum ha pa website pepe de fojiri papa website yense sane sisi ya anu de obe mu den o mu nya no biometric da thank you wa ona nank ye hu date nank afa ba bia onye because e se na dwunum wo de be ye dwunum okay me kwa metimi mfie so me kwa me de bi ka ho na wukurum ha o enti po obi ko police ya na no hu police ni akokora bi wo sole be gina me kura na ye den so nko pension na me seja o ti bo me ba me ti so me ti so ene se me ti so sa no o ka se anu bi na eye sinifo emra ebo adwuma no ho ban no sinifo mpe ye mpanifo no mpe yeah sika se ya de pa se ya yemra ebo ye adwuma no ho ban ya me ani abre ni agya ban life ama no sika sem nyina de nya ama no na ya me ani mmre se emra ebo ye adwuma no ho ban no ye nhihya enka ye mpanifo no mmre da oye opanyini bi wa watwa advert be se 10 bisa se afeso na 2 years bi yetimi discover koma no enka advert ene sa endorsement ni nyina no enka contract yes so e no say renew e no isen ko ja kra bo but ye mpanimfo no mra be bo adwuma no omumpe yeah krepa sika ena mama yese betimi de kotwa sini mama yese man so man sika na yetwa sini dada aban tam sika ma producers wanyi nkotwa ni ye adwuma meti we mi ye adwuma fa we ti obi aka na aban dis kan ma me ba mi wi adwuma no mi musa se mi nyam sika eno ni asem no enti mra na wo ho no enam se amanfo ani wo sika no ho nti no i wure fi mra no yeah na nka die pa na beba se wagigi obi ani Ghana yen adwuma no ye ne doctors adwuma nyina epe yeah because obi hwe mo sere ma doctor kra de e kan say copyright because o he owi a edrosi wo de yere mo wanom yanso de free mu ene ye ya ma obi ti wona se awreho kra hye no so a obesere yes enti nka ye de ne de kanya de keto o nanso hwe because no ka say bi gugudam kwa brocha actors na actresses no also they are living good abai no show ebi na o kan no de amo boto esei odi komo obi na ma na nwa ye menhia no a ya na ye mawreho se metam boto ani anwa e komo obi wodi ni sei acha abusum mienu busum miensa ebesa enso ohun mo no ye wo ye TV ni hwe o efe enti we no aban no ye besere no hwe sa nima we nyina aka ho na akoye no me a na mebi wa ye enkoso no I'm telling you no cry back because the sefata obi no wa amfa ama no na wu ani gusu a ebedu tembi no aterenchem enima basa na wo ka say kwa say enipa bi aso be den ato ball agu gatam ama nsu ato ama afani pa wo ka say kwa enya kwa bibi enya kwa bibi ye forces bibi etimi ye forces wo nipa so enti the sefata nipa no ye nkokorafo egu dem yi senye ye wura mama ena mate se yesi bosum mienu a bosum yensa bia no wodi sika komo ne mo na sefo na no kra no e de na ebeye wo mu obi wo kra waba akokra ne mani bi nyini ene Ghana ho kire nti obi wo kra na osuro yesi wo hu sika ni mansa na wawo ye nkokrafo bebre wo ha ye ma e chen wo ma nti sa atem na ono te ono ha be hwe na masku asemo so anu na ese sinifo mpanimfo a omuna agye ginam se ye mpanimfo ye mpanimfo en ese nkomutu wana mon na ya na ye mede eye manije eye mahoho ase sa mpanimfo na wo yesi ano a omufre mo mpanimfo ye ne da no no omusu be kura poma omusu be nyini na pa wodo se beba edua bi esi nwem bia no woni din but wutwa baako edi kura se efra no poma nti se de tie bia no wona ase sini no wona anim ye
Ona wo ye panyina da na otimi kwa aban ho be akra be hye da ntimi nante bio ho no nso na Job kan no se ebeduru mire bi ebetwe ko ba bia wo mpenso wo beko wo Job nti ade bia wo ye ne bia se wo hunu se wo dua na betwa anafo ho ye hwe ni ye anya ene na wo busa no anya serious issue because this particular nkomo we no the wo kan say sabasa tem na adwuma nso ekọ nanim pa obetimi twa adwuma pa na wakwa je store sasa so obetimi twa adwuma series ahodo obeton di sa men na adwuma ne ye mode no so sam panyifo ntimi antase hu se chale adwuma na mu bie enti ye nhyehyɛ niam aban ne kwa na nya ye ntrase be pushi na aban ne hye niam nto ma ye daache sa ne se omo twere nya na omo dwene sa time no nko aban ne hyehyɛ sa niam na nko mtimi sisi yen ano no ye mra government ye nyina ye nsam omo nso mo mpene sa so ho emra no ye masinifo yanka se ye ma sinifo no mo mpanimfo no ti sa mra ne ye adwuma ntem a enka nkrofo bi wo ntimi nsisi wo nti wo kwa no makopema ni no masaba aban ne meska wo nti basa iska na eba omo amu favor ewo aban kro na nimu no twom no maje so ho ti se wo no wani nya den na se wo ntimi nkasa entimi nko minister ho entimi nko ha wo de na ne mu sa eni nti na be ka kira aban se na no me ka no wa yinim sa aban ne disikashi obi nsem ani hu se omo mienu nyina mo ya de kro mo mfa sika bia nhye obi nsem se wanyi nkotwa sini da yewura makọ hene mate se ye be pesika bia mamo ye be pesika bia mamo eniema bebre na damani mo yeso mo ye munya ye be pesika mo obi ye be pesika mo obi no na nya sika nti na ye adwuma no eniema e be boye adwuma no ho ban ene hia na adwuma ne gina ho aya attraction no mu video ya na moyi mu camera se di twitwa movie unim ne bo obi bebre obi oba no office o camera se na wo so ba ko ayesai awo ho but you twa adwuma ne wi a ba bia di adwuma be kwa kogu be kwa be fa so be to adwuma ene ne ye se di wura makọ hene ba ya wo tikuo wo yese no kra me de na minim se o be ye bibi kra me aka se sinifo se wo daache so ya de mu hia what meeting ya committee sa da bi e committee afedi adane ye na obi ma me ewu ade ye ndada obi ma me ewu ne da beto se yankwa boa no wenti na ya doctor nti wenti la dog mesraw so yi mpanyimfo bi ni ade na ye yi mpanyimfo wahene anya mpanyimfo yiyi o na da bia na obi abegina me na me panyini da bi watcha center asase na dawo kakra kai mutimi fa bi mutimi fa si he theater ye pe theater be yi movie wo ho he ade ye wo krum apanse watu kwan na wo yire ko hwe movie wo hotel obi kasa wo yire na nenam hotel he yo cinema ha ko pesi ni ahwe wo da bi woni pa ko bi ko tikam woni se sini no ko he otikam no hu se ne yire pie free me no kasa bi akuma akwa mpena sem na wo pie free hotel na kekre o twa understand ne bra anko ye bone bra ene de akos be bia waduru no wo firi mekren ho na epie wo firi tuba ho na epie wo firi golden trip ho na epie ene kwa se cascada wo se brenze casket Lancaster wo firi Lancaster ho na epie David na yana oba se nyi interview na so ba mi ese casket ye fun ada Lancaster no Lancaster na stana ne we na enyepe so sani ma no ena nke ye hwehwe fira ban no ho ampanifo na wayi omu nyina ya we enso mu nka ye premier movie hotel ye premier movie wo Nigeria fo ya be sisi be bi premier kwa na bo den ko ka so no mo ye nhyehyɛ kra no no twetwe mo se nyame na ya adum na kumase we mo ye wo SG mo na ja ono de na say on the private no ko kwa ono so pesinifo asem ene utwa na de kwa na ja ono wa negotiate na wayi you see emwa so nte besre Dr. Frank Amakoyene wo kuma wudu ha ye oba ye nkomo bebere na wadi se opese kuma wudu na kosoro sa ne ma na ekuo ni sa ne ma na kosoro de ye bebere ye bebere o 5 pack ye wo gafka ye wo gag ye ekuo bebere ena wo ye yinum se ye nyimpanimfo de ye wo bi ye hia eye niema ye de bebo ye adwuma no ho ban fantastic ye hia eye se culture center wo pesinifo no ho a ehoni baby e ko twasini yayi village bi wo ha monko ho na se ye ne na manfo fie na ye ntimi enya
story no ho efie emfentwa emwa India for no na me follow my bi na me hu ya se omutimi de proud kra ye fie wo ha omu wie ya no matutu no masa de foforo asa si ho one location yafi yetuka kwa enti se omu ye fie ni se ya obi a ni si wo fie obi a no ometwa na preko wow unsa kwa kani mo omu wie ya na ho na masa hye fie foforo plan foforo na mo amusu si wo ho ni nyina no masa atwa wow enti sa de we mo jijijije hwan ye kese hwan ye kese na mo jibia man no mo dwi so na mo ye sa de na ma ya ye bebre bi ni ho adwuma no so ye na ate se blaster o blaster no ye ko wake up na so fo no enya cap ntini ye ko hwan ka kire o mo kwa de abrofo no se ye meton ye ho okay yeah ntino bi wo ko timi nya team no akobo obi wo timi ko abrofo no se ye mfa Ghana no mra na obi o se ba bia wo hunu Ghana fo da no ye hu yan obi wo ko hu ni patinti won se adoe but wono hwebo ni bi no hu se adoe ne ne boni ne kwaba no se wo nipa players no so benya teams bebre ayedai keeper yi hwese no musi so no nya ne chance na apie no na wo de okwa na wo de cap ahye otirim wo kwaje cap na wo giwi abai wo organize bi wa mu mabana wa ka sempa o me na me ka kire wo obi ko work na dwan se me de cap de ko but o se brabeton o che tatis no ekwa ya fa so twe na on kwa betima bo free kick ahye cap ni fi utim na de ball no yi cap ni fi wo de wo kwaje cap na wo African cap kwa wo je ne se na wiase nyina brofo ya ehu ehwe o mu sei na Messi wo ya mo ba dabi wo asembe na wo kan na no mte won TV no ho a wo rabo ye Just now Argentina na Egypt dey referee no who say Africa ni bijinem wo asere wo ye ma Messi emre fi ko what be da na wo market be na wo ho a Ronaldo comment so MJ say teams ni nyina free na ka Africa fo mi no wa na be kwa kwa bo bia crazy o adebeche park no bia edrum na bia onsa ese wunya adwuma na wo ye no ho adwen okwa okototo niema na za na sinitie ye movies no ekwa bruchira na eton Ghana na eton ye coaches bibia niema bibire wo ye kurum ha na ehu metie minim kwa fa so America fo kontokwa enso mi nkokon da eyo movies ye hwehwehwe ente ye mo se movie na ye twa na ha semfa so bia ni so obi aba na obeda na oyisi kakra yeah sa 20 billion enye sika bia o 20 billion so enye sika bia na so sini 40 a ya bre ye sika bi ye ne de obedi sika ne nti ase ye ne omo beko ye ne nka de besi wa ha no let's go abaisi wa discovery ba abeto akase ye beche sa skana honsu na skana etwatwa na ni pebia fa kire kwa ji kra de ye bibi kra emfasini ho because ya discount to ya allocate scan se information ni information sini say ya say na okay ya so na scan no me ni twese ni information obi kwa so ye ne de aban ba edu aye campaign na mo wai say ya na nse koba enso kobo kra wo onya ti esra mo mpanifo ani die kwa so munya niema ebeboa ma adwuma no etimi akọ nanim titiriw Dr. Frank Amakwan mi salutu minister niema wototo bibia wo ye bia no enam na kwa so but me de kuma wudi oba ya se obeboa ya no menya nhui me kase me hu ana me boa me ntwa ntoro me nhui because ekuo ene sa niema no na ye nkọ platform so na ye obi wu a ye de abeto so de ye oba bi etu esika bebre ye hia yen ye adwuma no ye bebo ho ban ama ye hunu se adwuma no ya akono enu nkwa ne hia ye enu nkwa ena hia ye so the body tilapia the casket na Lancaster na make am se casket na funada ka anu me wa me koda hotel bi guy bi ba ya so opcd ne me cd de ho na ebo cd condom no minim ja ne times about o se very tete ase ko cd de kan ya chewo Jack, any ya catch you. All right, so I'm coming here, you know. I think so. So that up on heart out pa can someone who here say abai no and say minister and say industry na dwene ho na ye di to na mo a ebeboa sinifo akasa che. And you say and na we na ye here we sa che say am I say no nuance na ba no. Mo fi so mo YouTube mo twakoto mo ene boso me so a na dwuma so sika waje ono obi ani asem nti am adwuma no entimi ehu ni benkum eni ni nifa nti yamo a
na minister so Ashanti Fest na why ache na kuma wudu ho an na film there why ache na ye jira platform so na ye play and school mu nyina na ye bi so na ye problem so nyina ne say mpanimfo no obi asiso pese oye yie na ne mane hu se oye yie hwe abrabo no ebetuma ba se wo nya bi but o ma odu mu ba no o na ebedi so mfa so eno na ma adwuma no se ye try se ye bibi kakraka si wa enchirima na eba no ene ba bedi so mfa so se da Kwame Nkrumah sisi estate ahodo ye wo south ye wo north e wo hin na amanfo na o de dado bom kra na ebu no enye ne enchirima na titi mu sa na tie de mbedi ne nko ade a nke enya hwe Nkrumah ya nwini nchirima no ho na betimi abo me no so de ne trans bedi nkomo right here on Ajisboot video ye besa so ahia ye besa ba biom mo nkomo ho ye besa ba biom bye bye